you call the 7th month. The 7th month, bosomia etoso inso ewo afimu. The opposite we biano, yeah. No excuse, yeah. There's no excuse, yeah. Yo, yeah. Yeah, emobi ambu abem. Oni de bia me catch emobi ambu. The opposite we yeah. I was to say honhom pakasa kire wo no. Bibi pakasa kire wo no, yeah. If we say one now my chase and catch us a wuntimi nye, but yeah. One no my chase and betimi asro, but yeah. Na shasia no nhye den hu so, but gusu ane ye. A wo ya ye beka ho asem, but gusu ane ye. Emma wo bamumbu. Gusu ase hu se e ya tinkapa na wunya dia, gusu ane ye. Emma bia na daw. Emo bia mu abem so obetimi aya ye ena na mpese me ka kire wo di obetimi aya unya sa tinkapa no once a problem bebre ama wo da ye so ne ntimi mba mu efri se udi kan dwiri de nipa beka ho enu ntia di ama wo da ye so ne ntimi mba mu ne ye na de na nipa beka nso wono mu ba me ade ba ko a memfa nya asem ni die na nipa beka die na nipa beka no e de nkrofo bebre akose yemu die na nipa beka no e de nkrofo bebre wo mu da yeso asetum die na nipa beka no ama dodo na ye ehufo die na nipa beka no ama afi wo pese ye bibia na wo se die na nipa beka but die na nipa beka Bible say let us run our race with patience, remembering Jesus, who is the author and finisher of our faith. Mrikana ye tuono. Yen kai se Yesu Christo ono enenim ye ya hyase ni na wie ye. Ono ne boy ye. Looking unto Jesus, not unto man. Ohwe osoro ye nyan krompo ono ne boy onim wo. Ahyase no onim wo. Odawo na ohun wo. Enti onim de obetimi aye nanso ode die na nipa beka ye we die na nipa beka we die ma anye ni se ya die na nipa beka atade we die na nipa beka me person ka me yo nanso die emfa die na nipa beka mfa nya asem sa wonim bibia fa me yesusu dia die na nipa beka me mfa nya asem because enye nipa ene hweme enye nipa ene ball me osoro gye nkrompo na ball wo no oma wo talent na ewo mu no ose ada no mebusa wo according to wo nyuma tie o wo nyuma enye obi nyuma enye de nipa ebeka eye wo nyuma na nyankrompo be gina so na ode abu wo aten. Inti na no pay a 23rd of June enche ne ewura the next month no mo. Jai ne die na nipa beka no. Ne ye because die or ye light na ene ye dum light kakra na ho hyehyew no. Sa nipa kro no or the die na nipa because or ye light na several times so amfa but one day identify the or ye car ema wutwi ye no wamfa die na nipa beye ene nipa beka anya asem otin na ni nu atimi aye die atade a ehyew phone na ekutaw enyoma ekoso owiasim die wokọ awoso wokọ akoto no fridge na ya wokoto no ode die na nipa beka anka wantimi enya fridge anka wantimi enya mpa anka wantimi enya saa die na uyusu a wani age no yemfa die na nipa beka emmobra Nhyira FM enye adwuma sa die na nipa beka emfa bi nya asem da timi me life bia meka me yire onim se me memfa die na memfa ho kra ena yie no wanye se enye fe sen ena atade we de ye nyina ye menye because the point is that sankrofo no mu ka no omu ma waduane o omu mu yire omu ho omu so meka wanse mum to aduane ma wundi o enti focus on baby edi sika ne beba no abayo wo ton bibi aton
ɛma obi mɛka nkyɛ sɛ me de me na mentɔ me nso makɔ school share saa mom mfa deɛ nipa bɛyɛ nyɛ sumu deɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ bia yɛ sɛ yɛtene ne nko adeɛ a do it na nyankopɔn nso ɛnam so ɛnhyira afei yɛmmerɛ